Piao, ebusiafo yasan ahyia bio. Sack of wisdom so enie. Nyansa kotokuo so na wotie. Kai bio se wuwie a bomodin piapia so mo obi nso nsa enka bi. Na ye nyina yensuade a emu odu na ehwam se yie. Otie nyansa kotokuo. Moma yanko ene dan so mede beba ko bi ebrew. Emu nchiremu ene afei nyansa ye betumi anya firi saa abeyi mu. Moma yanko ebe no se dia orebobo apo omomfa nemom worebo ajanchirima. Dia orebobo apo omomfa nemom orebo ajanchirima. Ebe ye bebi a emu odu na nenti ase enso ema ahodwi. Otie nyansa kotokuo. Ene se ebe yi empanyimfo atuyemfo bebre e asemba kum e de amayen. Odi afu asem pa ena di amayen sei. Na moma yen sane eye apa e wo saa ebe yi mu na yente ase. Sempanyimfo aka se obi arebo apa kire se obi eye bibi. Na adekoro no ebetimi aye adepa. Ana se ebetimi aye adebone. Enu nti mpanyimfo se ade biara wo ye bia papo bonio ewo wo nsunsuanso a ede beba wo so ene wo nchirima so. Moma yento aso bio na yenya mu nti ase. Enu nti bia wo ya brante a wasisuo. Ne boni mu ana me kire wo yi. Bia wo ya brante bia wasisuo. Wapem so wa braboni mu bia. Nanso enye yie. We nti wabo wutirimu pase. Sedi etie biara wonso obeye yie. Sedi etie biara wonso do nsatu ubotomu a ebesi biribi so. Enu nti se kwantiampo a obefa so. Enu nti se unya sika no ene yampo na sa wo hwere won kwampo a ope. Enu nti se obi beka se memfa menua bi emra kura magi se sika no a metu saa na mo no. Bia wo ye nipa bia wobɔ wutirimu po edwendwene saa nsɛm we bi ewo wutirimu a empanyimfo se kai ne hunu se saa anamo no a wo kotuo no edi nsunsuanso beba enya wo nko a na emmom ene wabusua nyinara edi nsunsuanso bɔne ebeba wo so. Bia wotu saa anamo no akɔgye saa sika no akɔgye saa tumi no ede abedua wo fie. Kai ne hunu se edabi bedu a wo saa nipa no obewu afiri ho. Na obiere ne ho obepagya suman no ade afiri wo fie ho. Suman no aba betena wo fie ho ne ba bedi wabusua ne nya abedi wasefo ene wo mma enya. Enu nti se wutu anamo bɔne bi ya twene ho mienu efiri se edi nsunsuanso ebeba wo so. Enya wo nko ara wo ne eye wasefo nyinara. Ene mmerante aba ebinom yehwe eye ententa fidie so a sede wosibi gina so esopa won panyimfo bi sede wosibi gina so esopa enipa binom a empo saasem a saa nipa no eka no onimu nukure biara empo wowui akwaye atesem ono so ti saa atesem no ene ono so oka bie na obusa ho se saa nipa no soa enome ede guwo ne wabusua so ane woni wukirima so a ebe wako wie mo sai osuba mbone nti ene dai wokɔ adwuma bia mu ayempewo enam se wofa ene saa papa no nti wokɔ adwuma bi mu kura ne yebusa se abusua be na wofiri mu na wobɔ wofa ne din pa obi se wofa ne ye ene yemfawo obi se wunua ni ene yakoi na wo de woni mabusua we mu na ado ho akodom wo mo eba saa no a ebenya wo sunsunsuanso bɔne o wo nkirima nso wo nuanom nso wabusua no nso ebenya wo sunsunsuanso bɔne. Enu nti mpanyi se epo biara awo awu tie mi wo bɔ no na no hwɛ ne yie efiri sɛ nya wo nko ara wo ne wabusua nyinara. Saa bepepe na wo ya de panso a wo se enu nso benya so akatua pa emu wabusua nso anya so emfaso. Enu nti enam se titi opoku abrante anam a wo tu ye nti
abrantie bi ekopɛ adwuma bi no ka sɛ na damfo ne hwan wase madamfo ne teacher opoku madamfo ne hos madamfo ne sack of wisdom omo se ei madamfo ne sa papa yi bra ye befa wo eba saa no ana ye ni kama nemmom empanyin sɛ yɛbɔ wudin ahyɛ mmara enye saa nso ne yɛbɔ wudin koro no anso de tu mmara gu nso a enye ɛno nti de wo ye biara kae ne hunu sɛ ensunsunsanso bɛba na nya wo nko na obenya wabusua nso ebenya mu bi ɛno nti hwɛ no yie empanyimfo sɛ de ɔrebɔbɔ apɔ ɔmmɔmfa nemmom wɔrebɔ agyankyirima bɔmɔden hwɛ yie ɛwɔ wanam otuo mu sɛ bɔne o sɛ papa o adeɛ biara wabɔ otirim pɔ sɛ wokɔyɛ no hwɛ hunu sɛ ɛde nsunsuanso bɛba ɛyɛ sɛ wobɛyɛ deɛ ɛde nsunsuanso papa ɛbɛba sene sɛ wobɛyɛ deɛ ɛde anome anaasɛ ɛde atete ne nisuo ɛbɛba wo fie piaw bɔmɔden ne yɛnsan ɛnhyia bio na memfa ba a ɛno nso ɛhwam ne mu ntiaseɛ nso ɛyɛ akɔnɔ sɛ ɛmfa ɛmmerɛ wo sack of wisdom nie kae bio ne di machi piaw sack of wisdom nyansa kotoku